Ghana de statement aba sɛ sɛsi a nkokɔ, aburo, toothpick ne saa nneɛma no a yɛkra no nyɛ adeɛ a wɔbɛma forex guarantee anaa security biara sɛ wɔn a wɔkra no wɔn nye nkɔkra mma biem. Are we prepared sɛ yɛbɛtumi afidi Ghanafoɔ wɔ saa nneɛma yi a Bank of Ghana ɛsɛ wɔn ntumi mma sika amanane sika ma Ghanafoɔ mfa nkɔfa mma biem no? Yoo, da mo ase. Mekyia mo atiefoɔ nyinaa. Ɛyɛ sɛ wɔmaka no saa na akankasa mu yɛ sɛ wode w'adodɔ dwerɛ a ebi mmɔ wo. Yɛnyɛ prepared. Nyɛ sɛ yɛnni ho akadeɛ wɔ hɔ, na mmom no yɛnyɛ prepared. Yɛwɔ adan a ɛyɛ mu nkokɔɔ ne mfidie a yɛde bɛyɛ ne ho nimdeɛ deɛ yɛwɔ, na mmom deɛ Bank of Ghana ɛka yi, yɛnyɛ prepared saa. Ɛna wobɛbu so koraa, Bank of Ghana deɛ ɔno ɔsi mu sɛ So sɛ mo ɔmo kra nneɛma no aba a, ɛyɛ adeɛ a ɔmo kɔgye ɔfrɛ ne sɛn forex for in terms of sika a yɛde kra amanane no, Bank of Ghana ma ɛma bulk ebi a dollars a mo hia na ɔmo akɔ bank na ɔmo akɔ akɔgye ɛno, na ɔse sɛ sika no ɔse the pre Nana Addo adi kan ka sɛ saa nneɛma no nyinaa ma yɛ nkra mfa mma, nti no ɔmo nso ɛrehwɛ sɛ ɔmo ma obi sika nkɔ nkɔkra mba biem. Dabi, ɛna me nua meka sɛ wode w'adodɔ dwerɛ a ebi mmɔ wo. Wɔnim kwan ahoroɔ a ɛda Ghana ho. Nkokɔ a ɛba ɛne nneɛma a ɛba no, wɔnim dodoɔ efiri Cote d'Ivoire ɛba. Wɔnim kwan ahoroɔ a ɛda Ghana ho. Ɛna fa sɛ Bank of Ghana koraa de ɔno wɔsi mu sɛ yi. Yɛwɔ deɛ wɔka ɛne yɛwɔ deɛ wɔyɛ so no. Nneɛma a yɛkra de ba Ghana ha a ne nim no. Wopɛ sɛ wokra aburo a, wobɛkɔ akɔgye permit ɛwɔ Ministry of Agric hɔ. Permit na wobɛkɔ akɔgye. Saa na apɛ sɛ wokra nkokɔ ne saa nkokɔ ma ɛne ade ade nyinaa, saa na wɔn gye no. Ne nua wohwɛ mu a, obi wɔ hɔ a yɛde ama no bi a 2 years a wɔnkɔ for renewal bia o. Ɛno ase wɔtwe gu mu saa, obiara nkyɛke, obi biara nkyɛke. Ebi wɔn kora wɔn de nkokɔ ma no koraa ba na wɔn ka sɛ so kɔ aburukyire no, ɛsɛ dɛ bi a oti nya abetua sika ama nipa koro nso ɔbɛfa nkokɔ no wɔ local ha na ɔde ama. Obi biara nkyɛke. Obi biara nkyɛke. Nti yɛn ne yɛyɛ nkokɔ no a wɔni ohun sɛ ɔpɛ sɛ deɛ ɔka no obi di akyire ho na wɔabɛkɔ akɔtetɛ wɔ airport hɔ anadwo bɛyɛ sɛ 8:39 no na plane ba na wagye nkokɔ. Nyɛ sɛ wotenatena kuma sɛ yɛmfa gu kaa mu mfa mmerɛ me a ɔtiri anyɛ yie. Obi ɔpɛ bi wɔ ne mpa ase na wɔde abrɛ wo. Ghana ne yɛte mu no, wɔn a wɔyɛ responsible sɛ yɛ adwuma no wei no a wɔn nyɛ no, wɔn boro 80%. Yɛano kɛkɛ ne yɛde ka. Nti ansa na abɛka wɔ sei no, preparation bɛɛ na wayɛ na mka sɛ adan ɛne ho nneɛma a yɛde bɛyɛ adwuma no deɛ wɔ hɔ nom, wo ne farmers nhyia ɛnka ahwɛ nkyerɛ wɔn mo. Woka yɛbɛka sɛ woyɛ politics. 2020 ɛna ADB foɔ ɛde baa sɛ wɔn bɛsɔ local poultry farmers asene ama wɔn ayɛ. Wɔn launch no July ɛwɔ Nkran. Wɔn invite ne kɔ bi 2020 ɛna wɔn nso wɔn ayɛ ready. Wɔn start ɛwɔ Brong Ahafo na wɔn de ato aso aba Ashanti Region na wɔn de akɔ Greater Accra. Bisa sɛ dodoɔ sɛ na wɔn ti yɛ farmers no. Mo fɛ dɔmafo sisi aa, nyɛ sɛ saa July na wɔn launch, nyɛ sɛ wɔn launch na wɔn ayɛ biribiara a wɔn de cheque na yɛ print no kakraka ne nipa bɛ si nsia gyina ho apagya. Ae ae ae. Ɛna yɛde hyɛ wɔn nsam nkuo bi hɛn. Frɛ dɔmafoɔ bisa wɔn sɛ akosi sɛn. Asante Region ADB foɔ staff no, minim wɔn bɛ ne nam ha, bɛ ne nam ha. Bisa sɛ henefa ɛna wɔn yɛ 2020 asɛm na meka wɔn na akokɔ a na mi ka bi twa biribi de brɛ mu. Akokɔ broiler yɛyɛ no just 2 months pɛ, ebi 6 weeks na ɔyɛ ready, 1.5 month. Ɛna yɛtumi yɛ akokɔ yɛ wɔ ho yɛtu ho anammɔn ama last year tɔn epu yɛ meeting na Nana Addo ɛwɔ Jubilee House ní ana mebɔ amaneɛ. Ɛna meka sɛ, Nana, yɛba ha no ma na medeɛ ne mafɛre se aba. Ɛna ɔse, why, why? Na ɔse, Nana, why, why? Ne sɛ, kokɔ. Yɛnyɛ, kebi a wokɔ sika ntaa mu yi, ne aba sɛ, Nana, yɛbɛda wo ase ne yɛabɔ aba so sɛ, ɛɛ nneɛma a wokaa sɛ wobɛyɛ na kokɔ deɛ na aduru sei ne sei sei. Ne yɛba abɛka akyerɛ sɛ aburo ho ayɛ dene. Because yɛne minister no ahuru so ahuru so yɛnhunu deɛ asi. Ne ɛdeɛ nti na meka sɛ meba ha ne afɛre because mehwɛ adwendwene da nnipa ne amammuo so a na me name akokɔ ne n'aburo yɛte ɛkɔ mampanin wɔ Jubilee House na ministry na yɛatete na so mfa soɔ ne sɛ saa aboro so ano sɛ wokɔ bi a district executive wɔ DC anaasɛ biribi hɔ ɛkeka aburo ho asɛm akyerɛ no. Wei deɛ yɛkɔ Jubilee House, yɛkɔ Jubilee House no so afe fie mmienu na ɛbɛ nkosi aga. Nti after all the discussion na even with the president at the Jubilee House no, still nsesaeɛ bi ama. Nkosi hɛn nkosi aga aburo de sɛ aburo firi 52 cedis akɔdu 200 Ghana. Mo pa mo ma mo reporters nti mo nkom sɛ aburo 50 kilos ɛyɛ sɛn? Wheat bran firi 18 cedis akɔdu 80 cedis, ɛyɛ conditional sales. Wotɔ wheat bran baako ne ama so yɛ baako. Deɛ si no, eti Bank of Ghana na wɔbɛka no deɛ, ɛwu sɛ wɔbɛtɔ spa, wokɔtɔ spa mu na sɛ wato bi pɛ a, wo ebu wo eyi ma efe ntew deɛ ɛnyɛ de efiri mu no so ehu ntew no na wɔte hɔ a wɔka because waka no wɔ a ɛkyina no wohu baabi a bɛkɔ akɔfa abɛ hold no. Ewu sɛ yɛsi Bank of Ghana kan no wɔ newspaper bi mu ɛna radio foɔ so ɛkae bɛka Minister of Agric ɛna wɔsi ne bo ɛna bɛka asɛm yi a kɔbɔ hu mmeayɛ paa nkɔfoɔ de bɛba no efiri na ekɔ yi na Bank of Ghana deɛ ɔba bɛka wo yɛ ayɛ sɛ ɛho pɔfɛ na bi ka sɛ onim kwan ahorow ɛnam ɛda Ghana ho, ɛkwan yɛ ɛda Ghana ho a nkɔfoɔ ɛde nneɛma fɛ mu ba onim. But the concern is that so ɔmo ama mo forex support, that is the. Forex support no, mi nua, nyɛ wɔn hɔ na titiri firi peter na yɛgye from Minister of Agric no ɛna firi dollar. Wopɛ dollar kɔfa wo nneɛma a, wopɛ dollar akɔfa wo nneɛma a, wopɛ akɔ Alaba nti kuma tenten Amerika Alaba wɔn a wɔte nkran ni baabi a wɔn nso bɛka wɔn di deɛ wɔpɛ sɛ wotɔ biara yɛde bɛ mo watɔ o. Nti kyerɛ sɛ Bank of Ghana koraa nyɛ careful koraa, ayɛ sɛ ɛyi dollar no koraa na yɛ san to the street na ɛbɛdɔɔso. Wɔn wɔnim deɛ ɔka anyi wɔn koraa na ɛsɛ ɔpere ne ho koraa bɛka wɔ ese sɛ ɔpɛ sɛ ɔka ɛma ano esi ɛna wɔn yɛ serious sɛ deɛ wɔn ka no wɔn ka. Hwɛ, maame maka ɛwɔ TV station mi tumi ka bɛsi yɛka poultry ɛne ho asɛm deɛ a, NDC government is better than NPP. I see. Deɛ ɔyɛ nokwafo bi abɛka because wofiri baako na wakɔ mmienu so ehu. Wate sɛ yɛyɛ biribi a fɛn sɛ 40-60%. Wate saa asɛm no pɛ. Mami details. Sɛ Ghana no ansa na abɛkra akokɔ aba Ghana no so ehu. Yɛbɛmo atɔ 40% afiri local farmers wɔ. Na wakra 60 no di aba. Nigeriafoɔ ɛban importation, wɔn ne obi biara anyene ho saa, wɔn si aban importation. Cote d'Ivoire foɔ yɛ, wɔn ne obi anyene ho. Cameroon yɛ, South Africa obi yɛ. Ghana deɛ yɛhwehwɛ ne mu nti yɛsi nkonnwa si nkonnwa si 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 ɛna kɔ baa sɛ yɛyɛ 40 60% ɛna ɛno ba bɛtɔ hɔ ɛna yɛ agree ne yɛsi ho nkonnwa. Nti wɔn a wɔn ɛkra nam no, wɔn yɛ partners, adwuma a yɛyɛ wɔn na ɛtɔn so ho. Yɛadwiri saa 40-60% no ɛne yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛɛyɛ a Haruna that time wɔn na yɛ trade minister, wɔn promise sɛ wɔn kɔfɛ sika firi ɛdif yɛyɛ fɛ no ɛɛ yɛ ne kora ne din de sɛ bank bibi bibi o mi wura fi Exim Bank no. Exim Bank no ne din no a edi kan no na yɛ Edif, wɔn bɛyɛ no Edif, sɛ wɔn kɔfɛ sika thirty something million, 31 or 32 million cedis ɛde aba abɛsɔpɔ ne yɛsi nkonnwa na wɔ publication ne nyinaa ho ne yɛsi nkonnwa wɔ ho. Ɛbaa sɛ Sika no, wohu sɛ ɛno yɛ revenue bi a wɔgyegye firi ɛɛ wɔn a wɔn import nneɛma no na wɔde ba no so ahu. Nti me nua deɛ kɔbaa no sɛ ɛkɔ anim bɛyɛ sɛ bosome mmiɛnsa sika no ntumi mmaeɛ no, wɔn frɛ yɛn ɛka kyerɛ yɛ sɛ ɛmɔmpanin alankye adeɛ no aba akate farm kora wɔ Kumasi abɛka ho asɛm 2014. Ɛsɛ sika no a yɛgyegye no ano nya mmoa ɛti deɛ na mbɛyɛ ɛne ɛsɛ obi ne obi di nkɔmmɔ waka asɛm o. Ɛno na ma moate sɛ bi a Boris B ɛde ne sika kɔhyɛɛ mu ɛkɔyɛ nkokɔ no bi no a, ɛhɔ a na Boris B sɛ o sɛ sika no nya nyɛ ready na sɛ moama green light sɛ yɛnyɛ deɛ a, aberɛ a yɛ reduce permit no yɛde ma importation no deɛ a, ɛneɛ mɛyɛ 1 million birds ne yɛhia 57 million birds a yɛde bɛtaki 40% no. Ɛna ma Boris B de ne ho hyɛɛ mu. Change of government baa ebe wɔn obi antoa so. Ɛso yɛ cabinet decision a na wɔn apere paa wɔn de kɔ parliament akɔpɛ LI ato so. Oh, I see. That is the previous government. Na LI or one yes. parliament to yes. ban importation of other nneɛma no. Yes, and yes, why you ready? Ɛnyɛ Bank of Ghana na ɛbɛka. Yɛ launching wɔ Nkran. La. A Minister of State Asamoah Yamoah farmer kɛseɛ a ɔwɔ bɛkɔ no so no. Wɔn na ɛkyɛ yɛ afanhyɛn no. Ɔmampanin John Mahama ɛba ɛsɛ yɛ yɛalankye awie yɛka ho asɛm ne ade ade no koraa deɛ yɛbɛyɛ no wɔ Akate Farm 4th May 2014. Mewɔ ho pictures ne ho nneɛma nyinaa ɛwɔ me fie. So ɛdeɛ so ayɛ ready ɛde ho hia koraa sɛ Bank of Ghana koraa bɛdwa n'anum wɔ ho. Wɔn a wɔbɛyɛ adwuma no, yɛasi nkonnwa ama wɔn a importers a wɔbɛtɔ nam no nyinaa so agye atom sɛ ane sei ne yɛpɛ no, moyɛ ne sei, yɛbɛyɛ ne sei. So ɛbɛsi nnɛ change of government baa sika a bɔlɛs no kɔhyɛɛ mu no a wɔn antua. Yɛaka ho asɛm aka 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 aka. Last year April no a meka sɛ yɛkɔɔ Jubilee House mekɔfaa ho asɛm baa. Na nana anum tom ɔka kyerɛ sɛ ɛne ɛbɔ no sɛ woanyere ho a bankfoɔ bɛtɔ wɔ fie no ade kɔyɛ kɔlase ano ɔka no agorɔ side so ɛbɛsi nnɛ yɛfiri 52 cedis per aburo akɔduru 200 Ghana yɛte ho na Bank of Ghana koraa deɛ ɛyɛ me me mente sɛ ɛyɛ mesere koraa kɛkɛ wɔtim sɛ wɔyɛ yɛsii ho nkonnwa a Haruna wei sɛ wo nɔmba yi wɔ WhatsApp a mekɔ afuom a mɛtwitwa wopɛ a mɛsɛn no saa information wei nyinaa ɛno koraa nkosi aga ɛti wofiri baako na wakɔ mmienu wofiri baako na wakɔ mmienu farmers no wo ne wɔn adi nkutaho ɛdeɛ na wɔn yɛ ɛti wo ne farmers no di nkutaho a yɛde yɛde information no bɛba sɛ bi a ɔpanin deɛ wokae no koraa nkurɔfoɔ de nam nyinam ha na ɛbɔ o Africa no deɛ saa na ɛteɛ wakɔ bɔda bɔda so a me mayɛ chairman of the Ashanti region mayɛ chairman of Adwuma mayɛ chairman of the national ɛturo bi a ɛtumi kɔ bɔda bɔda no so kɔkɔhwɛ deɛ ɛsi wɔ hɔ nipa wɔ mu wuram kɔ afra wo kɔhwɛ nipa yi wuram kɔba na wo wo boaboa farmers no ano a farmers no a na ɛbɛyɛ ɛni ho state ɛhu sɛ aha deɛ sɛ sɛ deɛ nam sei na ɛbɔ o nam sei na ɛbɔ o ne ɛne awurampie mu asie do na koraa kɔsi nkunya ɔnkan ayi ɔnabo akɔsɛ deɛ ɛne no ayaayaayaayaaya nti ɔno deɛ ɛsɛ no wɔtumi ne poultry farmers nhyia biem. No mebɔ o wogyiri sɛ the commitment no na ɛnni hɔ anaasɛ deɛ nti na aban ɛntumi nhwɛ na saa nneɛma wei because Nneɛma a akora wɔn kra no. Nneɛma a yɛkra yi mentwa wa no wonim 2 400 million US dollars poultry ɛne meat ɛne yɛkra no afe bi aba Ghana. Fish ɛyɛ 250 million US dollars. Tomatoes a yɛde firi Burkina Faso nko aba yɛ 100 million US dollars. Oil ɛno deɛ kyɛ sɛ ne nyinaa yɛ kra. Wogyiri sɛ deɛ nti na ɔmo ntumi stop? Wɔn ani gye ho sɛ yɛ no kuro sɛ nyɛ no kuro wɔn nya biribi tafere wɔ ho. Wɔn nyene sɛ yɛbɛkireti adwuma wɔ ha ma nipa anya bi ayɛ. Akokɔ yɛ yi aba obi te wheelchair yɛ mu koraa obetumi ayɛ akokɔ adwuma. Obetumi asɔ ɔto kosua. Yɛhia kɔsi professor so sɛ yɛte yɛn ani ahwɛ ne yie a kasika yi a woka yi. Ɔho, ɛna attention bɛn na wɔn apɛ? Yɛnhwɛ ɛɛ minister no hɔ fishes no, Hawa Kumsi. Ɛɛ, wɔn sɛ wɔn tumi to ɛpo mu nyinaa. Wɔn kɔ susu mɛsa net na yɛde kɔ po so no nyinaa. Nea wɔn pere miss fuel. So, yɛ deɛ no deɛ na wɔn de ma yɛ. Na yɛka paa na yɛyɛ yɛnya pɛyi mu ne ade ade a, ɛpo no hɔ na ɛsi dan asi po no mu. Hɔ na atɔ asase wɔ. Ɛpo no koraa ɛyɛ no man's land, ɛno koraa na wɔn tumi kɔ kɔnturu hɔ. Hɔ na mu wɔn aduane di. Ɛho ɛdi pɔtire ne deɛ wɔn yi wɔn ani tu pɔtire ne sɛ wɔn bɛtan pɔtire. Ebinom tumi ka akɔpa sɛ bi a yɛ papa pɛn na wɔ dan no ɛɛ mmerɛ bi no ɛɛ papa daako ɛde no kɔhyɛ politics mu kakra nti na wɔn ayi nneɛma kyerɛ sɛ pɔtire deɛ wɔn yɛ da kan adeɛ n'ankasa. Ɛdi sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn nya biribi tafe wɔ ho nti na wɔn di saa adwuma no. Nyɛ saa wɔ gyina mi ka kyerɛ nana sɛ nana adan a wɔsɛ adi nti na mɛka saa. Na meka sɛ ne bi a na wɔka no agorɔ saa na meka sɛ menyi ndi. Ah, Obasanjo ka kyerɛ sɛ President Obasanjo Nigeria se yɛn Africa yɛntumi anyɛ biribiara na nyɛ akokɔ. Apo a yɛde bosome mmienu tumi yɛɛ no, bosome baako no pɛ tumi yɛɛ no ma wɔnyini mu yɛwie. Bosome mmienu pɛ o. He, ɛno nti ɛsɛ yɛbɛ ho gyibiri ha. Me mpɔtam. Ɛyɛ Ghana koma dwumadie. Na mo deɛ monhwɛ ɛɛ ɛɛ one district one factory. Nkurɔfoɔ a wɔkeka ase wɔ yɛn wɔn mu bi ne ade ade sɛ wɔn bɛ ne wɔn na bɛ process nkokɔ no. Mo deɛ monte mo report nkɔhwɛ sɛ wɔn mu so process anaa. Raw materials no ɔhene fa. Yɛ yɛ deɛ da biara sɛ bi asɛ yɛ wɔhuru yɛn anim kɔ soro. Yɛsi obi abɛsi factory ɔsi ɔbɛyɛ asikyire ɛna wɔne raw materials. Bank of Ghana na ɛbɛka sɛ yɛ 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 wo wo bande dɛn. Saa ne yɛbɛwie no yɛbɛka sɛ anyɛ prepare. Sɛ nti no sɛ ɛɛ menhunu preparation bi a wɔn ayɛ. Because wobɛyɛ preparation a wo ne nipa no bɛsi nkonnwa na moayɛ saa adeɛ no moasi nkonnwa a na woka no sɛ bi a ɛneɛ akyɛ sɛ yɛsɛ wa wato wode ɛboɔ abɔ so no ataa so ɛnyɛ no hwee na deɛ teɛ no. Me nua Asante, currently Ghana sɛ yɛaban ne that is what I want to emphasize again. Sesie a mmerɛ kasa si yɛaban ne sɛ yɛmfa nkokɔ, yɛmfa ayi ɛɛ nantwie dua, nantwie podua, ne tan ne saa nneɛma, ne tɛkyerɛma, n'aso, yɛmfa ne nyinaa bi mma Ghana. In the next months, Ghana yɛbɛtumi ayɛ self sufficient ɛwɔ saa nneɛma no. Ɛna mehyɛ sɛ si ayɛ nhyehyɛeɛ no abɔ poultry farmers no amanneɛ sɛ wei na yɛba abɛyɛ so ahu ayɛ nhyehyɛeɛ no a so ahu within 6 months time nkokɔ a yɛfrɛ no sɛ broiler deɛ wɔn a wɔto kosua no deɛ yɛwɔ obi dada o gyaeɛ na yɛgyae nso ka ho na broiler no paa deɛ 6 months time dodoɔ bi a yɛhia bi a ebɛtumi ayɛ wɔ Ghana ha. Wokɔ baabi a obi wɔ dan over 200 egu nwuram nwuram mo na mo nkura akyiri kura ɔte ha yi a mo mmra kuropɔn ɔte ha yi a mohwɛ dan egu nwuram poultry dan egu nwuram mu adu gyama. Ayi sɛ ɛno yɛ oti no yɛ Daako Farms. Yes. Na sɛ Daako Farms abɛn ba hɔ nnura akyi ya ba abɛyɛ sɛ wasɔ n'asene wama no sisi adeɛ. Ɛhɛn di waa sɛ wasɔ asene na mi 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 mifiri mifiri ɛɛ kokofu mifiri ahemfie sɛ ahemfo mpanimfoɔ no sɔre a na yɛ kuta wɔn asene. Ayi. Ɛhɛn sɛbi a sɛbi ntoma no koraa mpɛ ne ade ade so ho. Ɛhɛn nti yɛsɛ obi asene sɛdeɛ kasa no sisi no na ne ntoma no pɛ gu a busan sɛ na awosoɔ mu a kɛbɛpɛ agu. Ɛdi wɔn so wasɔ n'asene wasɔ n'asene eti ɛna bi banna naa ne si hɔ kakraka no ɛn kɔhwɛ emu atutu ntokuro sɛdeɛ kwakwa de bi na edi so agorɔ no nyɛ wɔn nko. Ɛdi question ne sɛ ne question ne sɛ wo wo ba wo ba sɛ wawo a wo ba wosi wɔn to school bag na wɔn fa ne books mu kɔ school so ɛho obɛfiri school bɛba nkrataa nyinaa na atutu ɛbɔ no bui. Eti wo papa no wonni kwan sɛ obisa sɛ na adeɛ nti na ma mo sika sɛ kɔtɔ school bag ɔwɔ ma tɔ school bag ama na hwan na agyeɛ. Wonni saa asɛmbisa no. Wodi saa asɛmbusa deɛ a, woyɛ hwɛhaa. Ahaa. Ɛde sɛ yɛbɛyi, yɛde ahyɛ mu, yɛn anan nso, yɛde ayɛ sei. Nti na meka sɛ, aban dadaa no deɛ, yɛsi nkonya. Ɛde saa mmerɛ no, importers no, yɛne ana ne yɛkyɛke wɔn. Sɛ wontɔɔ bi, wontɔɔ bi, wontɔɔ bi, yɛne ana ne yɛkyɛke wɔn. Ɛhɛn. Ɛti yɛka no kɛkɛ no deɛ, nti asɛm no a abusa ne deɛ, saa akwanya no ba deɛ a, yɛyɛ ready nam sɛ broilers no, bosome 6 no, obi bɛtumi ayɛ 3 times. Obi bɛtumi ayɛ 3 times because aboro so aa bosome 1 na ɔtwe 2, aboa no yɛ matured. It's just a matter of commitment. Yɛni pɛpa sɛ yɛbɛma mmoa no a yɛde twa ama na ne ba no yɛgyae. Sɛ yɛwɔ saa pɛpa no anka saa berɛ yɛka gyae. Ɛnoa no no, ɛnoa no no, ɛnoa no no. Ɛne yɛnyɛ yɛni capacity, yɛni dɛndɛndɛ. Hwan hwan na wɔ capacity? Ɔ yɛnam so kaa sɛ woyɛ ama wɔn yɛ bobɔ bɔ wɔn dini nyinaa. Biribi a ɛwɔ wiase biara wɔ first time. Mekaa kɔsi sɛ ebi nsa bi asotorɔ yɛpaa obi asom no, ɛwɔ first time a obi yɛpaa n'asom no. N'asɛ obi kora yɛnya mpaa ne bi da so ɛho ada ebedu hɔ sɛ yɛbɛpaa w'asom no, obi na wɔbɛfrɛ wo sɛ bra ne yɛbɛpaa wobɛhu ase yɛpaa w'asom na meboa ada by mistake or wo deserve sɛ yɛpaa w'asom. Nti yɛwɔ biribiara first time. Eti wɔn mu ni experience, wɔn mu ni capacity. Ɛ wokɔfa ɛfiri hen? Wokɔfa ɛde ɛfiri hen ma na akokoduro na fa nipa nsi na Ghana deɛ yɛwɔ boro so. Wokɔ Obasanjo farm a wɔ Nigeria, Ghanaians de gu hɔ na ɛyɛ adwuma o. Ghanafoɔ na wɔ Nigeria na ɛproduce nkokɔ ne Meka mekyerɛ wɔ tomatoes ɛde ma ɛnyɛ Ghana ni na Nigeriafoɔ. Akɔ produce ɛmo wɔ Nigeria. Nyɛ Ghana ni. Ghana deɛ, saa adom asɛ deɛ Nyankopɔn de akyerɛ ni o, bu na yɛ mu yɛ ho. Ghana ni, Ghanafoɔ na ɛwɔ Obasanjo farm a wɔn yɛ adwuma. Wokɔ Cote d'Ivoire, farm kɛseɛ wɔ no, yɛfrɛ no Fuani Service Farm, Fuani Service, Ghanafoɔ akɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Mr Twum, nipa bebree a menim wɔn nyinaa hɔ, Fuani hɔ na no wɔn yɛ adwuma. Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire. Ka wɔn ma wei yɛ wɔn man bi paa, yɛyɛ yɛ nneɛma yie a, ka papa daako kɛyɛ university o. Adwuma no aburufu bi kɛyɛ university. I am aware sɛ Ghanafoɔ bi kɔ Niger, ɛkɔ to Burkina, ɛma ɛkɔ dua aburo no ne gyeene no na yɛsɛ tu ɛde aba ha bɛtɔn ama yɛn. Saa na teɛ. Because yɛn yɛ ha no, commitment ni ni hɔ sɛ yɛbɛtumi asɔ yɛ asene na yɛayɛ ne yie. Ɛdi Bank of Ghana se wɔ saa na wɔn yɛ di a, ɛneɛ yɛbɛka sɛ yɛda wɔn ase, na emom wɔn mu tutu anammɔn papa ɛnfa ho nkɔyɛ deɛ da bi so kɔ political talk, political talk no. Minister of Agric deɛ, ɔntumi nfa mma wɔde ba paa sɛdeɛ amanfoɔ bi tutu n'asrɛ ne abasa no, ɛnyɛ papa because waka ka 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 akɔyɛ te sɛ wakɔ sirim na akɔ mfam so no, ka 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 ka, obiara hu sɛ waka no kwa, ɔntumi nyɛ. Wow. Abusuafoɔ, ha yɛ Akoma 87.9 FM. Ɛne me nua Kofi Asante ɛna ɛredi nkɔmmɔ. Kwadwo Asante. Kwadwo Asante na Kofi Asante na ɛnso ɛyɛ interview no nti together. Ɔno ɔfiri Kokofu, me nso mefiri Kokofu. Nti kyɛ sɛ de hyɛ. Asante, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Na so so maame wrap up sɛ menim sɛ most the last time a yɛne the national president de ma Poultry Farmers Association wɔse several poultry farmers a collapse on businesses a sisi a wɔn agyae. In average, Ghana for dodoɔ sɛ na for now wɔn afiri the poultry farm industry nim? Oh, ɛbɛ 2-3 months ni, ɛɛ ɛɛ TV station wo se Adum TV fo yɛ bibi a na wɔn fɛn sɛ ɛsukɔdɔ report wɔn kyiri Ghana nyinaa. Deɛ ɛbaayɛ no sɛ farms no sɛ yɛfa sɛ 100% aka 20% a ahɛ ase a egu ba. Metro TV fo so ayɛ bi nansen yaa a wɔn mu a na wɔn ahwɛ ɛno nso kyerɛ sɛ deɛ aka na aka bɛyɛ sɛ 10% a kyerɛ sɛ egu ba because. Name sɛ sɛ wodi aduane wode 1500 Ghana ɛna ɛyɛ feed, ɛyɛ 1 ton so ehu. Mprempren yi a me ne wo kasa yi, wode 5500 na ɛyɛ the same feed 1 ton no. From 1500 to 5500. I mean, it's yɛ not concentrator. Nine. Yɛto nneɛma wa ne nkurɔfoɔ bi gyina baabi kasa yɛa na awerɛho hwɛ. Concentrate no deɛ yɛde fra aduane no so ahu. Yɛto a anwira nko ara no, wɔn ato mu 62 cedis per one bag. Me ntwa wa so, me ntwa wa no. Prɛko soya beans a wɔde ma wɔn yɛ 5.9 million now. Soya beans a wɔde ma woyɛ mprɛko. Prɛko, woyɛ prɛko feed 1 ton a, ɛyɛ 6000 na ɔ woyɛ aduane no nko ho asɛm increment aba no o, 18 cedis to 80 cedis na yɛn nyinaa so atɔ fuel na yɛde rane no. Fuel a yɛde bɛkɔ afuom, yɛde bɛgu kaa mu de nneɛma no akɔ no, yɛatɔ bi, yɛatɔ cement, yɛatɔ roofing sheet, yɛtua workers ka, yɛtua water bill na light bill. Ɛnyɛ sɛ yɛn feed ne boɔ no nko a yɛka ne ho asɛm ne te saa o. Wawie no, running cost no a sɛ abɛhe te sɛ woyi n'ano ne pick up ma park because meto meyi 100 Ghana paa, 1 million. Meka kyerɛ me maame sɛ meyi ɔapem baako a na mekɔgyina ne ama me 8 litres, 8 litres. Wonya fuel koraa, wonya more than 2 gallons mpo. Wonya 2 gallons, ɛyɛ 9 litres no. Ɛti wofo bɔpɔ abɔ sɛ kaa ne short ɔsɛ wobɔtɔm deɛ no, wahu sɛ wayi 1 million 100 Ghana ɛna wayi afiri wobɔtɔm na kaa ne short gye sɛ n'akyi nyinaa yɛ me abobo yaa deɛ wode gu mu a na buruburuburubu na ɔde kɔ na ɛwɔ so ɛkɔ anyɛ ɛnɔɔma aboɔ di. Afei yɛnkosi kɔda nkɔda ɛna mo sɛ deɛ wɔn ka no so wɔn ami nipa adeɛ a ɛdeɛ biribi a wɔ first time saa setoro wɔ sie na wɔn de ma yɛ first time no, wɔn mɛgya nkum ɛna ɛka farmers nyinaa bɛprapra wɔn dan mu na ɛne tena yia akyaa February nkokɔ edi kan bɛ bɛ butubutubutu. Okay, Kwadwo Asante, ma me ne one economist, Fiifi Ɔkansi, ɛni nkɔmmɔ. Mepɛ sɛ ɔma yɛn better understanding. Bank of Ghana ka sɛ the forex support a yɛde ma importers wagyae a, what does it mean economically to the country? Me yɛnyɛ that education no. Ayɛ Akoma 87.9 FM ne de aduanaba Kofi Asa.